silent night when there was so called hairstyle challenge and so can who be. Ya so wonim ti yi a ebusua braba ya me hwe achade da so se befua e ma ore emfi anai na ya sha se osua hono so ya kenkan no din da so ene emra dane ene ya mpa so emra de dane Sompa 93.1 sana na anya yi a ochina ebeyi e de amon na enwoma ne nyina mu no yanka kai ho kakra no de sua ye ne de no yemfa ento aso ana nyina ne ye owura bi a friend se Wilbur David Sanders one ne ho kani Margaret Ann na wono te abrochimemu US na ehoti ano motie no no ba no obi a osuro nyame pa enya sem keto ama ana be ma no so na oyikwani nti wo mo de nkakra nyamesuro kakra adwuma kakra saa na nyame dom wo mo mamu miensa panyina no wo mo no wo mo to akoda ne din David Sanders na ba mo wo ama papa na me de chebi wasasi su ebra wo mba panyin no nya emfihye num pepepe no okọ ne nsia so ana papa ne konya aka nkwanhia ya wodi firi mu Sompa 93.1 enti madwuma ne kese pa no eba begina o maame so oba tan ede na obeye enti woni ne ba panyin no efra ne se David Sanders susu hu ema akoda ne yese ene obehya asia tonton nuane na onuen kuma no de ahwe wo mu ampa waye di obetumi bia na enuane no na ne nsa no so bo eye dodo no a Sompa 93.1 afei no de atosode ahodo so kodwom kotonton ema nkrofoto enti ene ho ne yadru se abrabo no ba bekosei akoda wose so anya mfinhie no mu konsia wose wokosuku na papa afiri mu afede de ato ne se obeton no ma na de ahwe nuanom no abrabon bi wiese ebredane enhyase sua hunu eye sua hunu mpa enti akoda ne sinkete reta so sanse efiri ne nkoda abremu de ba ne nyina no na bibi mu na bam ewo na braba wo bu 93.1 di obeye bia no na ohwese obeye no obeye ne yie enti woya na famu de so obeboa o maame amonu enkuma no so tumi apagya afei onya mfinhie du miensa no no retare ya na awai okwa no asabesi nechi eno yeso wonte ase oma brabo ntwa ne maasa enti otu frifie Sompa 93.1 yeso obekwa akopɛ bibi na wode aba sabre ni mu no awokɔ no anya mfinhia ne du miensa pepepe enti okoye afuom dwuma ibi de ne nkakra antentam papa bia ana oye se ene no de ne ho ebesan so akwakoye adwuma foforo biem penta adwuma yokoye bi 93.1 ewi akire kura no rewe adwuma nso so eno so de ne ho kodon mu na one na mua no eno okohia baba wa bia ye friend say Josephine Ken ya woni ababa wo no ekeka ye woni na ntena nche bia se wo mo hwe wo mo ho yenim seja oba na be ma kokohia se wo no mo twempana dodo no ade eche Sompa 93.1 itimi di be safe mfie mienu ana se mfie miensa
nanso Sanders dia na nkwankoya saa abritiawa bi mu no omu hia ye no ano anche enu mu wareye enkakra nyame dum wo mu nkoda me yensa se de o maame wo ye na arawo sam ne se ba ma no wo mu no yade bebo akoda no ema wo firim entempa no a nti wone maame no ne na mabrabo ni mu a ena wade mu akasa ba ya eye na yire na friend say Josephine Ken wodi gya wade ekoi na je se ababa ka ba ma no nko a so otimi bo ne bra na wade nuoma eko nanim afei Sompa 93.1 akokoye se sane enuoma si bi ka kono ba ma nko antimi nhwe ne yire ma ne mama ne nyeye nti wo ba ware foforo na wo no oba akoro nsoso atoa abrabo no so odine nkakra ekokonya ababa wo foforo a eno so wade no na wo mtena ye ni mu no ana kwaye se wo bekọ law school na dachi wa baba ye Menim ni Sompa 93.1 Menim senka ya menu mienu anke ye beka se ye nko sanse obi a wawo mienu na ne mano krampo sha ase a won mu nyinyini ko school ni ade na duru se wo dwene hwa nkoda no a ewa akire no wonwere kora da se school bebo adwene se wo do sika ekwa kowrem nanso Sanders de oye ne saa oko school no a wie baba ye Menim ni Sompa 93.1 na we na dako omu asem di bia ya won mu di asem eye court room ne client no a wo gire mo di asem na ma no de bonsamba ya de no obeye wo binim de koba ya de omu ya ne se omu di abom pipe ene anya asem keto akora omu ye wo mu hu bi wo court dem ho nti yakoba na sana chese ni di break ta no se Menim ni no ye ji free ni nsem na open baby tena wampa ba wasane na mu a ana wakote se Shell Oil Company bi aba be bie won mo dwumako ni bi wo America ho nti wo ye na dwen se wo bekọ no makwa akwaye adwuma ne momonya se bia okwaye adwuma na wahwem wo mu Sompa 93.1 ne mom ne botaye a wode kọ nyina ne se ebra na osua no osua nuano no api no ade firo maame nchen entiene na obechi akokọ na waton ade amamanfo ize wane na mu a firim Menim ni akokọ no obeton Menim mienu a anka ye nyeda enim se bredane aye Extra Comfort Limited eno na make comfort dia ma Sompa 93.1 open mattress papa ebeboa wa ma ho atowa Extra Comfort Limited beboa wo pa ye mattress ni ye kama eye papa ya giatum Ghana fana babia okwa benya biato etufuo mu de okwa atwema frantwe ye benfo ase okona ubisa ndo so puom ye de bema wo eya hye se we no woda so no se massage wo wonam dua na kwa ne babie ne ho ebe ye oya de biara da fa ya homa na ne ni nkomo wo hye ye de opa ye bedi so pepepepepepepe 0242
810 705 0242 810 705 and after 0203 868 664 0203 868 664. Ya Bolivia Enterprise woman the Future Life Smart Food ediaba. Wo paduane papa ya wudi eba boawo eba sa onyare wa eba mu apomden pa na mo ahotoso a eye Future Life Smart Food. Aduane we abusua wo mpawe na apade yi wo dia ne se eye omu adwuma ama ho ato ekosa onyare wa nyina ade afiri ho na bibia akokama ya wo sofla alignment ye na mo te home ene di nhwani mu e chi akwanya ye akwan na mpanyefo na won mo so mani mo te papa se ubomu a ye beje wo so 0246 010 150 0246 010 150 and also so eye homa wo fry beje wo so kama sofla alignment ya na mo te home edi nhwani mu pomo ene pomo nti yenuane aye de ya bomu no aye yenkwan na aye bono ye pomo adawroma abusua o kata wani atia ne se aduane no wo ye awie ezanze we no nya kala sem biye nie na aduane ni abedane wo ba ofie na akwa aduane a afena na wo de bobo adum ya dan da bida pomo nti aduane ne ba ye kama esofo mo ane se paye ne bo nya din wo kwa adwama so ba bia edwom wo de bisasa wo pe pomo tomato mix eno ne papa de yaje atum wo kwa won sabe ka bi kama na waduane no wo ye no won so atumi de aye restaurant ahodo mo nyina mo nkora mo kototo bi ene free senior high pomo eno wo se de ye nuane de man koda no unya bia eboa pa Silent Night Guest House and Event Center abusua ho no mo ko ho no mo a wo mu nuane no de ma wo mo de danso kura ne se pomo eno mo de ye Silent Night Guest House and Event Center enti obi a wodi wo mu nuane bia no oba obedi ho adanse pa ono so wo IPT Ultra Police Station no Johnson na to aso no ho no masam na making obehu yen na wokwa wo de request wo so pe baby papa no wada wo project work wo pesa wo ye wo ne abusua na pie wo pe baby ada masuma dwomo na madwene mo nkan ko ho a aya Silent Night and Event Center be boa pa sempo woto pono wedding engagement outdoor ni ade no ne nyina fa beda ye na ye ni hu dwuma fa ma environment ne ye kama 0596 103 338 0596 103 338 and after 0240 942 916 0240 942 916 hairstyle challenge a hairstyle challenge jai etirere de ebi munum yo ebi mo so de jai enkase eno ntiri ye se wo de wadoma chade no wonum ye nti ene ye ton sa afrewo ye se braba ye wo de ne kama na abusua ye nsu ye hunu bi achade ye da so de eye bafua ye ma 10,000 Ghana cedis ene mo achade pi umpere na apade ye audition forms ne 50 Ghana cedis pe o sika kuma bi na wo di nkunimu a wo de age kakraka na wo de akofie anya no nko a enkofo ba se ahuru wo kira kwan na wo masa ba ye adwuma wo ho wo benya ade hye pi no watete wo mo mbaba ba ye wo muti so de ebefua se wo ye baba anaso obi a wo ye tire wo best style ama na ye fe mo asam na ye kan ba for forms or Sompa premises ye ya wo so me Shelf filling station in chen ho no pa ni wo afi wo Godfather Barber Shop and accessories I do obehu ye Magnized Barber Shop ewe abua kwa ana fe Bosca Enterprise eputu agya no wo KD Barber Shop ewo sepedote ho nyina abusua ubenya bi na wafa form so kama na de ya kama wate ne se obetimi aye video se wuye tere no ana wuye no na watwa video no kama uwi a ba bia akwafa form se no wo kɔ no wakɔ submit a
na wo do video no aka ho wo mpere na apede deadline ne 18th March ya entintase ema bre no enkonyawo 0553 198 282 0553 198 282 and 0594 347 845 0594 347 845 yabajo so kama amaniyo menyina da atimi akoyie tof akosia na chese sedie ekwan na tene ai next puku aha ni nu honest ebe bon komone on say ni journey no etisen akosia nyamso dia na nyeden nyamso dia den di obeka jo se nya di bia no oboa medase eden pa we ya no se to da ade yi ense nya nyamso a ko obi ade ne ho bajim yes na nso nyamso nti e wo se na to da udi nyame achi kura no kwanhia bitimi hia wo aha nti journey no nya easy aha nti se obi to dwom e wo nyame mu na otimi gina ne nan so for 20 years na che se nipa kro nyame aboa no na che se nyame di hene wa de nyina yes wono anso ne kana se okay nti afede wa kire dwom da wakoma na so no okay se me ka che se me chi mate okay di agosia ye na ye homra na free sabre ko ide abusia for ebia na wo koshe bia pese bisa Ernesto Poku wo nkomo bia pese oni ni die na ebe makwan ama amanfo ni na bonkomo pa number no eye 024480 9641 024480 9641 se de agosia ye na ye homra ye ba ye beto aso buffalo medame ho aba Sompa
etoda obi ho a gise wo kai no banyame so so woni bibia na heden ena Ernest eka se erade kai wo bohye anwrei winua Ernest Opoku ewa ha na Ernest edi mfie aduonu ewo nwumu menina di nkomu pi ewo radio so bare ne ye behwe Jenny no akwantu no san nete eduru ba bia Jenny no eye kukuhwe ase ete san ye woniema bia Ernest Kaya ene wote hwa ose na ye den ne nyina no yebedi ho nkomo awazi akwa ina Tofiakwa nice one mwafi pao sa anyazo kutoa Sompa no bruta ya waje atubo opa mo medase na hoso square fe kama bra Tofiakwa on se dia wan so ni se odi akwasi poku na mso mesu dia akwasi poku nti okay namesake awazi senior akwaba enuao na ho te sei radio adom na mpaiba Ghana for edawase me sure pa akwantu no ena form yasem ketua ade pa kwa mani ginyam sumu ni se se okase utu kwa wonyam sumu a ansana kurimdi abotire no nsa beka no sanete na wabre enya sem ketwa eti ena nyu bebre wo ho a wabɔ ebedi nyum no bi ho nkomo akwantu na hyase no san na hyase eye den ena wabedru mfi aduonu ewo nyum tuo mu edru ba bi no upa ba ananse edru bra bi bibi koso a wasetena mu no na wadwenye wo se adan nyankopon wapaw me ana ene no ankasa de obi a wate Ernest Opoku bia watete no ho asem bebre ene no o de minu hia aya na edi abusuan komo sanete ajo le di nko ara beti ase ati de edi kan no akwantu no o hia ase na etisen radio dina en menyam kamenua medase Ernest Opoku de radio de me free actually or the maybe 2005 na me first album by otiasi onyame a otiasi okay yeah radio guama ofata ai onyame guama fata ai midawasi na se we fatawa ene adia radio ayama me midawasi amwa dia waya mama fimu medawasi ma onsa so mama ishira okay that was you onyame nim ne nya minti obeye ni nyina mama eno ne menwoma edikan ba me first album otiase ni nya otiase no so okay abon no de na nya asem kitwa o ansa na erade na meso bebo erade de nyine wo ade nyina so dia me nkoka ma no dru me dia me nkosha me wa konfu onyame de nyine wo ade nyina so me de ni nyina ba ya sida bebre asida okay ane odo be na Yesu we ehuma bra Yesu Kristo radi ware me boni eni mi eni esi that was you abreni name trida wotre akwasi we nya wotre na awusiafo ene de yebedi nkobo
baako a obia wo boni din a ye wo nwum bi wo hɔ a ɛno na wo de tag ne sɛ nwum we die menim sɛ wo albums bebree wo nwum bebree but ɔdɔ bɛn na Yesu dɔ no ɛyɛ dwom baako a sɛ epagya wo dodo bibi wo ayinta sɛm bi wo mana Edama kuma so. okay Erade na ehye da dodo me san say saa nwom no akwa remember say 2010. okay Abraham de me nya me ba no say epagya bia frame ene so poku bra hia wa show as intina me ko baby akwa nwom okay kepkus akwa so etino ne nam enipa be setre ti ye nama na ye ka no esama sote wow ti ka no esama sote no ma enipa ni nyina efrimu bi we anti e ka me nkwa ti enum na e de me e ba ya no gin conference hospital no na me ho ne se me nsabo nkuma bubu ti na omo kase o me nsane de agi se e wasi etwa am so no e wo Yesu Kristo di me nsade ya dia ye betima etwa sa ti emu na me ka kire Erade se Erade odo a wo de do me de e ma me nsane etwa nti mu na sa anwo ne ba won se me no adoma chede a Erade de ama me ne se enwom na ya na me ntworo minya epija meni e ka kire Erade se Erade ebra sofa enwom bra na enwom na kasaba ni time Erade Nyankopon na manwom okay ti no Erade na di sa anwom ne bra me ntimi abra me boss Sompa no enwom na kasa no eba ni time se odo be na Yesu odi do mi Erade ahwe me boni san se Nyankopon hwe me boni so anka okumi sada na ka no esama so to me nka se nkofo a omufiri mu no se bi obi a Erade no mo ne ma ya dom okay na nyame ma me tenase ne timensi nyame pese ode me ye niema bia eda Menim a e wasa me ye okay tina Erade ma me tenase ne it's a true accident in mu and as track no e bai okay do be na enti se on se ade bia free Erade bia no ampa no e ba atwa se be na djuma Erade se me se onsoma na sem kwa okay yise ba de be ye de se ye enti no wo he sa nwom ne ma hoden de we nipa si te sa nwom na ewura wo mojitum no let it means ne fi Nyankopon che fi so okay nti sa nwom ne de ye Erade ne fam so de bae nti bae no so no ekuta ne tumi impact nwom na pagya no edo so bebre okay biti no so obiti sa nwom yese ensencheni adanse bebre nti sa nwom ne de Erade ne de eche me nam accident a menyae no enti na me bompa ye kire Erade se Erade ma me ema intwa mensa na Onyankopon de saa enwom no ema me a Erade nso nam so ma nipa agi saa enwom na tuma enwom no ne obechima to a odo be na Yesu we obiti no osu obiti tese Erade nam enwom no so make impact bebre ama enwom no akọ akiri be nti se obisa me amenu atofe Erade na de saa enwom ne ma me a onam so de ayi nshira ma ne ma Erade nso nshira I say Erade so nshira me da se se on say sa anwom ne ba no wona nyame nam so bo nwom no promote like wo de ja wo ye me ni ankasa yes wona nyame nam so promote nwom ma nwom no agidin okay yes woni afoforo onua mo presenters yeah nyame nam so promote nwom di ntia me ka say Erade so nshira yes because nwom we there I make impact yeah okay akwasi yenhwe jani no sign na hyase say etoda kwan obi fa so o wadoma kyede nanso ba bi kura ofiri no ene ba bi a o hyase no obi adaroma because 20 years journey no enough for na edru say ya aya kai wo mo a o so ye nsa efiri ba bi ene ba bi o mdi ye beduru ye ade ba ko a ene yenkomodie me pese obi a otie me bia hye no nsunie ye obi wo ho a Nyankopon be mo akopie wo na brabo mu bada kwanto na wokọ no nye ono na oni ni bedu also obi ate ase ndi eto da kura uti anyi ya wakoduru ba bi na obi kura ball kwa du say obi ye boni ayefo obi ye sei ha timpese sa de no ye te ase say jani no to da de oni ne be hya ase no ye wo jani no ba bi wo ha uduru Nyankopon be ma obi abefa obi atoa so
enti ahyase no ankasa no adoma kyɛde no wo ho hwan ne soul mu Ama upie inshra radi inshra urabi nyame inshra no ode Mr. Palance nyame inshra na nkasa Mr. Ebo Aseche Francis Ebo Aseche Palance nyame inshra no bia obia no nyame inshra na nkasa emame Palance de radi nam ne soaye niema kese amame isanse radi frame ya na omame adoma chede ya na Sompa 93.1. na mene obia sebio ode ne sika eboa me se na sopoku obi ehume asomi mu anase obi eboa me de maduam empempenso ya nyame de maba bedu ono na nyame enam na so balance ohia me asole bim okay na asole no me koto nwom ho na ohu me akache me so abrantie we erade ensa ewo no so na obeboa me ampa erade nyankopon nam no so ede ne sika eboa me ma me so ne nyame enam me so aye nhyira ama fufu nyina nipa atemenwom edoso nyina nyame enam no so ena de sa nwom no eba ye Mr. Palance erade nhyira na emame na onfa na namon so ensi enti no menu atofe enye easy enyom to ya de a eden erade frewa yeah emu ensem bebre sanse enye ye ne seven periods wonam ne moja na enya ene wiemo tu fa ombone na ne nyina mu no erade de ofam akukuri ase erade de ofam na nyame de wutwa na omawotra sane ma we nyina na oda so gina na so na se oda so ti ase a enmanyam hye erade dia enye nipa nyina na enya ne si okay bu ona mo a onyam na wato nanso bia ontimi mma medrum pepe so bi okra ba sebe ode nyom ba akokra ba bontia ebi mabiem yeah nye bibia bia na sebe aboafo a also nsa aboa no no pikrampa na enema agensamu okay bunso hono ma otonyom no krampa sebe ohun ne biem so wa fine oni biem ni nyina no enmanyam ka erade nyankopon enti no Mr. Ebo Aseche Palance de okay I mean shira no ena presenters on say enyom de ebeba de Tofiakwa se ukuta sika kra no Sompa 93.1. eno kwa ntimi enye bibia Tofiakwa okay sika na ntimi enye bibia me kai se menu atofi me de menyo foforo ba na Tofiakwa Menim producer eba o Palance ba na okaze me de enye sika no kra na hia me nemum se onyame adwuma ebekoso na enwom na abrantie no eto no woka kire se ogidi se ebe make impact ama enkofo bi say wote enwom no se erade nsa wonwom ne mo a abre o oh yes na atam krampo na kra de sika kra hin kra na se bi yede be ma wa be ye odai but enye sika no na wo hwe ye woka kire se obeboa ma onyame adwuma na akoso ampa onyame na mosonso eboa me ma na sopoku nipa etemenka ye ene unuanom afoforo tesaka yeah yenta akamtim bodin yes nyame na momoso ma nipa etemenka ti erade yankopon enhyira sa enkofia erade na omoso ema me ba bedru si enyo foforo nso a ebaaye erade domfo asafo nyene poji yeah poji okay poji nso erade enhyira no isanse enye nipa nso enye nipa nyina na omode omusika no like beka so wase wadoma chede kra ho yeah obetim de aye bibi foforo se bia sika na ode wuram no se beba na ema onhwe ho ehia mememfa ho but ono na o problem but nyame nso nam se erade de me adwuma nso nti no Mr. Poji nyame nam so hyira no ema ne bibia nso ekoye and spirit music production yeah ono de oye mame enkanse na sopoku ankasa me ankasa like yes me papa no erade ensha na ankasa Mr. Solomon opoku erade ensha no erade de ne tu kwan afi kra na waba Ghana me tene nka che yeah Ghana ankasa ne che be shia wo ai na se ai papsi wonderful onya ne kase on se jese enkofo amini atofe nyame de omo bre mi nyina obia e bia mame okay
Obiana ne chia good mame. I was say answer na yebewu obi na obenyinenya emfie aduonu no. Na ye obi sa. Yes, ofefa manfo bi nsem. Menim say we wu kan kura no ebetumi aba say enye obia kura na obɛkae no sa bia ya me fa obi kura nsem a me gina yes ebi kura maame to nyuma na say good obi kura din sika bi kura wura ba ebi me kura maame ami ejina ebi kura sa because producer otimi de wonwom baako mienu ebae no se obi ankoto CD ni bia ka oyede nyeska nka wo next album ebeba se so how many albums album ne de mo be 9 na 10 mo ya okay me album be se makoma ko 10 ansana obi omanfo a oman future ya ore enwwe de mame nkonkuti enwwe mra me ba ye beto aso de nkomo ene stopoku ena me ne no ebo nkomo ewo nimfie aduonu a oba bedi ye beba bedi hu nkomo ba na mpesa wo hwe jani no se de esitie ena form enti se obi eka se madi emfie aduonu na me pese me hye Nyankopon animunyam a enya ahote enye nani bi na age keke ana sika bi ena enestopoku epese o pesika bi nti ena mfie aduonu mi di ne keke ohwe jani no a adwumwe wo de tie waka ho asem bar me pese wutie wa wati ase Nyankopon ye ni da so nyina hina Rade wati afia body nyina mu
Me born man so papa wani ase. Enyum radio to me on say me come IRS enyu no baby a Awurade de ma me no say me yankwanhia. Yeah. Am hwese de me nsem abuo na nipa mo kan wawo. Me ya sa nipa mo kan me wafiri na aka me nko a like why me? Na say onyankopon no oni me de oye. Na me nsabon nko bubu na me da so ti ase. Yeah. Hey. Enyame aye bia ma me. Yenhwe se onyame beye wo star na se onyame ma wadoma chede a. Okre Tofi. Easy. Enye easy enough for mo. Enough from kra wo unim wo asudi da so. Okay. So nyame ma obeye star. Wo asudi da so. There's a challenges wo. Ena de esa wumpa ye pa se onyame so bo na osama onyeska. Sa. Se nyame mo onyeska ne so Tofi asama because show. Ebibre mu ano. You say, oh, nipa we agidin we star or number bi nipa bufa so ni ade a uska. Yes. So obi shia wa bonten. Na sabe mpredua sabia like or the problem be to anim. The problem no the air to anim no onka se bia na e kire no na o de hu moya mamio. O ji moya ho na. Okay. Ebia asemka sabe oba yapam ne best school fees na sibo yare. As bia enema munyama no peso ye adwuma ho na e wo so de ma no. Okay. Wan fa ma no ebi kura mpa opie no se onim se bibi se kura besi. Yeah. But esi abonten to be aka se o ene yo mami no fia na e kire no no be kasa nse bi ageme number na afre sisi onim se bia ne ebi ho na ama no. Okay. And na from nye easy. Ebusia wo frim. Ebusia no wo kwa wo benya na enim se we se wona ma wo kɔ abrochire wo ba ne ne ade ade se bi enim se bi esika ayamuma. Okay. Enti obi so e de ne problem ba na wanti man solve am na ya enim se utiri mo den so wan enti wo ha wan kasa che se e how da so problem hwe Awurade adwuma oyi okɔ asɔre ekoto nyomo a enkyere se bi achinchina asɔre ne fro se bi nyame adwuma no charge wo mo. Okay. Isan se Awurade adwuma na wo yenti no kwa se we de o charge wo mo na wakɔ ne bia asɔre no so nam se wo mo so en charge ni pa wo mu se ebia wo se obi etua se yenti no afɔdebɔ ne yɛbɔ de efi nipa na koma na ɔde ma ebia ɔma bɔ afɔde na wie na wa wie wo se ɔmo ti de betua me fanse bia asɔ ho ne ma bia ɔmo wo se ɔmo etua utility bay ne ade ne nema bi wansa na bia ya saba be hwe wo kra wo ye nyuntuni na invite wo o ba nso ne bia se bi wo ne enkola be nan num e de bai o so si a oja obi akwan sa obi bo base obi bo geta obi anso so ewo eyere ne ma eti ne akwasi aden na se wo wadoma kyede a na asori bi frɛ wa ade na on charge wo se ye gina Awurade asem so ne de ye adwuma no se Awurade Kristo se ode ma makwa na mo nso mo mfa makwa na ode ma akwa na wo mfa makwa na wakɔ na nipa o mo nso no aso no ama obibi a o mo na o mo ye adwuma so ho be kyerɛ e ma nyame adwuma eden no abo se obi pese like odi machi a onsoa ono na sendua da asendua no so na fo nti se o pese odi Awurade achi asoa na sendua ne da. Okay. Abo se de osofu ntunda de msa na chini se mfata nyankopan ne mu dia Awurade eya na Kristo som enye eden nye easy edi awazi mami mi sa question bi wa se ojani mu wakoto nwum wo baabi ama na ohwehwe bibie afira asore no ho asore na mfi wo uwie ya wakoye nyamdwuma na wie ba do wokɔ no na esa ayo ya se because ejani ndie ni nkobo twade se on se ebia na me de ka se me ko mas fan kwala be nan num ye free kumase dia akɔte se enkran me ko mi kutaka matofu agum enkola agum omadidi ya baby on beda hotel be bon beda me odi yam fan se ni nyana no asole na fa ho ka se o aduane ebedi baby ebeda o ma fa ho ka ye na ye bana asole nso wenes ebia asole no eda wasi na o mo se o je 1 million na wonso on say ozu ni kwala be 5 na afọ we who's out of it asore ne bo
afɔdeɛ no ɔmo si o wa ɛka wa kɔma obetima abo nyamedwuma no sɔle ne bɛbo nyamedwuma okay ti nipa no ɔba no sɛ yɛ ne kuta no onim ti ɔde abɛtum ɛna emperor asa sɔle no ɛmfa sika ne nyina mam sɛ na sigye bia obi so kura ɛka me ho a like ntuni bi kura foforo bi ɛka me ho no so kura bɛ program ne bi okay asɔre no ɔmo ɛnɛma a wɔsɔ ɔmo tua ti ɔmfa sika ne nyina ma ɔsɛ gye ti bia ɔkɔma wɔ 100 cedis no a no bi na de etofu okay nipa na omo di wachi de bae no so no bi na ate de ma omo a ebe like ebe so say okay nti eno na masabe ye mo bi ne charge okay oba program na awa charge o me ba obaji o say let's say there akoba se akoba se obi si brabe ye program at least o check o niema kakra na waka kire se anya hwe no e wo se mutimi ma me be say na eno so eba san so a se it means no o charge nipa no basa akwasi munti o se hwe niema ni bi wo ho a ndira me bisa we say journey no mu no wo hia sa problem ni bi a ama usua hunu me hia abroso but ye fa ne se erade adwuma ne ye ntino onzo tofi o kwa kan say no can say anya ranza mo fa bi nkan o kristo ni otunya menyom erade de acha kwa de ntina asoro na ma o si na o complain ba woni mi say ye wo asorfo bi so ho no ma omo so dwene ho so no nipa na oba no bia nipa si ka no enti no ofa ka eti bia mame ma ne sei na ebe so no ebe boa no asorfo ni bi ho no ma omo nyɛ saa de say be ma like ABS ka ketwa bo no obeti ma maske mo du a onso obetimi de bia ma enkwala no mo di wachi na se duru be bia obitimi kamia mo to dan so obi ho no wa bie ni nsam na se odi bia akohyem yetimi kura free kumase kura kɔ akiri ekuro bi din meni jo bampon meni jo ko yekoye show bi achimoda meni jo bampon ko wo de hwe se ofri kumase kɔ achimoda kwa no kura ba bi nye atutom kola di achi iwi ye ba montwan ye ba ye tie ni afede ofro bi afon adum na dwono se omo de ye anumere ma ye dama de chin fine omo ji hotel ma ye dama aduane di okay ade a chin akaske ye de beto fu agu ye kene de ye jankwala ye kwa o ye ba montwan ye di sa kokwa sasa afede ofro bi na we fon adum Sompa 93.1 ntina e wo se menen kola no kasa nam ni dwomo ye ba na e wo se afina misa ekopiska na metade etofu agu ye kan mu ma esade ba nti adwuma ne bi ka won nti onyame adwuma eden eti akwasi yenhwe ujani mu wo hia obi a waye obiribi a senye nyame a uto no honwoma na wo se adwene mu na wo so ye bibi tua nika because I akwantu I on say minwa tofi enipa bia yi 93.1 me no me won say erade frame na me fa ade bi like ehemi mu say so far as me ye nipa na de me ye nipa adwuma like eseso bi just stage na me minister erade nkonkro tu me na fam so ye adwuma we okọ na say we honhom okay be fam so ye adwuma de wo se onya oje onya de adwuma bi e wo se erade bia we okọ fe me wi amaba nipa te biem ti me fa ne se enipa bia na wiase bia no enipa te se me a me fom wo bi obi so fom me nti ade bia esi me life bia no se nipa ye me de bia no emu mabem na enhame me fa ne se de nipa guna eno na wotwa okay on sort of ensem bia sisi in my life pa bi kan de ope we kan de atwa ho se me tra ba bia eyi me ho ano da yeah adekonti a me nye me ho ano kire se me yi me ho ano de akire nipa yes nipa na me yi me ho ano akire no oni authority on me so dise nyankopon ne hotuni okay nyame na owo authority on me so no no nanim na se me kona me stress erade se me na me ye ya me se body fache me ono no de chemi wia asa fa oni de nipa yes osan so eka kire me se mo amfa mo ho mfonso ancha be de pa na me so me nyankopon me so me de mo so mo de achem enti bibia mo no o hwa ya na me ma bibia ha me mo mabem enti nipa bi nyama de ma me ntwenko mu se e se me tua aka no abo si de nipa ugo no eno na atwa
Okay. Ti oye papa oye fa. Okay. Sa oye bonenswa wa ankasa na oye fa. Because I was the entire me bisa no on say eya kwantu. Ni kure. Ena nyamsumu no toda eya kukuhwe ase. Bibi timi betwam wo wakwan mu. Sanity. Ene social media e wo hoyi. Toda wutimi hu wankasa wonua a woni no wo adwuma num. Na ebia wo ho asem bia ba. Ohwe ne se de otutu na basa ne sere ne nsem no se de wo gu mu nkyene toda kora obi wo abetra social media na o kansam no o kansam because nsem bebre afa wo ho asisi wote saade no a wakwantu no mu no edin na wo yeye etimi ama nei ebia wo no obi antemo ma asem ame ka asem kiro onyankopon a ofre me no oye honhom ena meka se ofa me so adwuma ono ankasa aye honhom tibe okomfo a sebe wote nsuo ho ekom no obi ko no ho na se okase bia na me pa kontu me pede ende ya oka kiro so anyame na me nemum ni we ade misuma no beka no enti se bia oye bibi na se bia se ade kro ne ba suma ne ba be ya adwuma ne wia na ko wi nipa na se ba wona oba nipa tibiem ti ete se obi a sebe o woye erade adwuma onkonkron ba be fa ne mu aye adwuma okay onkonkron ne fa ne mu ye adwuma wi okọ abo se abra onyankopon bo nipa wi no a hu se nipa eye nipa nti no otwa nipa nkwa na so o ma nipa enfi bebe ne mo hu se nipa eye nipa nti otwa nipa nkwa na so erade Jesus Christ ka se emu aten no bu aten na temu a ode bebu ya no aten ya no de bebu nti Jesus Christ abra ye bo na sum ye bo na sin o se eja facho na omuni no omoye omo se nipa eti sabi wo na wo ye nipa te se meme na wo me se sabi o like me tunya me nyom te se me builders e ma me ni twa no on so tofi jo se me ko di twa na se on so na se obi a sabi obi so edibia ano nkyere se bia me like ena so boku no atunya me nyom ti da bi ye nipa te se wo sa kwasi uji tun se ebia obetimi afom abra ebi kura nso obi betimi aso wahwe enya asem keto atofi ewo bibi hu because unse ntra meka se Jenny no aha abuja for the akwasi kan yenyi mbobogo na tofi da so de o masa ye ka ma asembo na ma re asembo na ma re ye frano tumaka kre frano tumaka bra akwasi on se frano tumaka asembo na ma bi omuna eka no krema enipa hu yes the way ene matie yeah hwe obi hu ne se utinya menwom ti no okay sebe mpeduasa onye bone from so timisi yes oye nipa hwe osofo obi timi ehye no sebe ebufu ama ne tim bi ano ka asem bi okay ekiro nipa ofo pa na obi wa no edi atemwe unim enyo ono abufu chance oye nipa yeah abo se mama mo wia enkoto mo bufu so paul say mo bufu nso mo nya bone yeah on sa enti se asemba se mame enkase bia even no me wale okay young boy na mediato erade anim erade yi obama me na mo ware no okay onyankopon fo ba na mfisoro mawo asasi ya so eye won na se wo chini kope okay na dia ba erade nim se erade oba wi na menya nti je na hira so okay na wa se bu se nyang bu se erade hwe se ye se e wo se mekuma na menkobo okay erade won konkro tumi na ede kontro ehun se bia oba wi sabi o ma na won kwan se erade faranya adwuma okay bia like sabi obeba be hawo okay ti na onyame ayi na firi wo ba nam se ye ni penti hwe Adam ni if aduaba na sabi omo ekwati die na de aduaba enso ya sembisa edi awusiafo se afena wo de wafidi ato a ai tam no ko na eko awusiafo aye bi nua na stopoku na me ne no bonkomo mfie du no eda nanim enne nkomo no yenwie because sa Sunday no a obeye show no obaba be flash me show no so aha on TV ni radio ni nyina anti na de ye bobo niema so na ato ho akosi me say ade a me pe wo nipa ho da bia se ma me kan say usua bakosem fa trosem ho a titi adi kamfo a omo ye nipa kese no
na me bisa say ade nti na Nyankopɔn ma ye tworo obi ti se David openasem ofom ye kofa Uri ayere na oku ni kunu ka ho nyame se mame ya tworo ato ho said ye be ya ebetu nipa fo enti akwasi jani no mu no etoda mutimi nya nkrofo a te se ma omo hyeda betemte mu sei omo betimi anyam na aba ebia mu din kura asaya no woni se Tofiakwa de mame ni assembly ya no ma na eti ase e good pa on say sem no nim so nim hia yes what say menua aha busian komo ni edi mame enchewa de okay on say sebio like utunya menwom na nyame epija wo a yeah odru empempenso obi anipa ebodin oh ene supoku na eba no minister wan when ni dey bra bra nipa nyina ni sound yeah ti ya na sebio like o ma menom na say wobusuafo no etufo because we abrantia oba onya wale etufo say sere o sisi ana nyame pija say o for ba we ye awimfo yeah nkofo baabia waye ya na ekine bi waba be say de nyame de ama na Tofi mamu say oba waye awimfo no ene hwan a oba bai hwe ti oba waye awimfo no ye maame no mana say ye mpanfo de ahye etini mu say oba waye awimfo no oba sabi oboduku no on tattoo ne ho omo na sumsumade mienu miensa on she sketa sabi o edafom omo no fo hongo o sha atare si ne na ase obo ya wiemfo no oba sabi o gina kwan ho eto nsuo on pe no asem obu ade suro nyame okwa asore tie no na eda yetirim nti say ye fa obi a ye hu oba na sabi wono no atatu ne ho e she mini skirt like abona sumade ni so ono de onye papa de ono na aboduku na ya wimfu a wase ekofa nanso ana Yesu ka se moma moni na ona munhwe no na sebe obonefo no oba te se de wo dwan odi odwan onwi akata ne ho nanso pataku asembe timisi na wo de wonsa hwoba ka se entu pa na wo yesei obi ka ya enka menyini because wonim baby a okofa nipa ni free ye pa na oni ni gyan wo bompae o kasa ho kuramba events na ofere osuro ene de ya akosua mansa ne de ogina bonten ti o ogina ni pam timi ka se wo me yo sei ye bebe etimi yo he na on sa hwobo na de nipa ho wa oba bi so timi ka se ya o pa ne de wa ye mi sei esa so o hwewo abranti wo bre ne ho ase abranti de wo jayo osuro nyame o pa adwuma ene de ya ene ma ye ya e ma agu ne so won se etimi e ma ne ye nwanwa san se ye nipa enu ntina nipa fomo a otimi suka se menim de ha me eye bonsa na de se bonsa ye nipa ntia okay onwu de me chiri etimi ni atofie ye nipa ntino eye na ensohwe ba enu ntina Yesu Kristo ka se de opemu eka ne mbra to ne fonso kire Awurade na onu no na tie wo se otwene ho firi wona onya biem no Nyankopɔn de chew ya wo ade bi wo no mo a nipa na akwaye me ade bi wo no ma esi in my life nipa kan wasem Awurade enya me fonso ne mmom ne fa chem na Onyankopɔn ampa Awurade won se ampa enya me ba ne fonso nti o man sancheni so si ma ye hu se ampa de we de enya nipa fonso emi ema bi nsi biem asantefo wo man se ma ye mfa nto so ne so ema ne enya ho that's it awusiafo Ernesto Poku Menim se Nyankopɔn ya adom a enyum tuo mu enya mfie duonu ene na kwantuo hu nkomo na yedi mfie duonu eda nanim wonyum tuo mu nyame adom watimi apre abeduru baabi a waduri ebi hyase o ma nuru baabi a waduri ene no pe o mokora na onti wonka but enkwanhia biye ntwato so ebi so kora wo ho a nipadua no mre yenti ekosiye na ni nyina mu no watimi gina ne nan so abesi sabre ya opese wo kan nyina bom na oyidi kire nipa ne Awurade se Awurade me da wase no wayibi date ni date be ya Awurade atoma 26 March Sunday we ya ebe na otwea wow ye ba be ya na program no ba so kuma se Bantima Pentecost se mehwemu a metimi abobo bi kakra mahu sisira mafo ho mahu edamreku ho mahu Esther
PSA star ewo ho era kwaku jasi ena kwaku jasi Obapa Christie mahu Obapa Christie Mike Mark Abraham papa anwumre me chia wonim se wutie me God ena brother Sami yeah okay menana Sami alolo me ona no say ba mu za mofo so creative bibi sa woni no won tokwa kese bi hwe Sami ya menana sa Sami o frame menana Sami ya Sami menana asemo okay ana mahu Jakalolo mi wo ho mahu speak officer yes mahu Selina Boatin Edward Akwasi Boatin okay mahu Makenim Renchi Dana Samoa Oware Junior ena Joe Bwampo ena Apostle Oko Haka okay na say Nyankopon ya adom a 26 no omu nyina Sunday we say ena awotwe kwasi ada bayi na awotwe na eba so omu nyina beba nyina Asia ba ma Pentecost abujanfo mami monwum we na enwum ba ko a eda makoma so pa oreti member enwum ne de more me kindness to poku a wonim ne nwum bebre enen nya nwum no titru nti na ewa ha obia nim say next to poku Nyankopon hira no wodwum tuo mu awase ade ba ko bi ye me wanwa ewo wonne ho I say what man maintain o voice bisi sabre on to fe erade na de chair maintain no okay de onyame de acho de oye de ode acho emum na say ohwe ye mfa ne me bi nkeka ho no mane say ade de ochawa chede anu de acho nimu na agise wo na se owe ne yi na ene mebe keka ho ansai yeah eti ojani mu no 20 years yi mu no obetim de unsa si wo say achede na Nyankopon de ma wo no wanya ho mfa so oh erade no medini ya chese onyame de onse to fe medie me no oni bebe am free and you know ye minua osu am free mu nya hey na o passport kura we dey nya bi Menim sa sabre o lady tie be mama ba wonim erade shira mama ogina machi o yes gina machi pa sana obata bia gina ne ba chi a eye erade shira no na onse to fe nyame ne medini ye hwa bi so am free mu na Nyankopon atimi akora me abo me ho ban ma onam enyom to so ehira me enye enyom to a onyame de ma me a ke bia nka me nyisi ebi mpredua so honam mu bia enipa sebe ede tito rade nam adom so ama ebi abrochiri ekuro bia ne wo ewiase a me enes meto ya meka se erade Nyankopon di mu sebi o on famenensi so da Menim so okay eduru mpempenso bi kura na metu kwan kura I say wabre me ba nya motre enti wako US
Ako Canada. I go Canada. UK. Australia. Germany. Italy. Ɛhɔ nyinaa. France. Hey. Bra. Na ni nyinaa wakɔ agya me. Bejo. Na so dey Canada to me. Ana mo so na ni nyinaa mu wakɔ agya me. Hey. So dey okɔ. What's that of it? Eradi Nyankopɔn. Yeah. Ɔhyɛ oba na wahyɛ oba oyɛ onyame a oni ayi ɛno ntina Eradi nim die nyame ntime ka sɛ oyɛ onyame a oni atro. Yeah. Enti fare nyina hyɛ ni mu. Obesisa o hyɛ bere. Wabrabɔ nye sara biem da o. Wow. Na sɛ die ewie mo no ma no. Enso wo didi da. Yeah. Wo nso mbo nkyɛn o ma na. Eradi bere wusu. On die onyame wese ne sisi so saa. Eradi eyama me na me de tonyom no. Yeah. Eti wo pese o kyerɛ sɛ adoma kyerɛ Nyankopɔn de kyɛ wo yɛ nwum to mu no. Nipa famu no. Asetena mu no. Wiase famu no. Wobetimi aka sɛ Nyankopɔn ayɛ bi ama. Nyame ayɛ bi ama me. Eradi ma ekomo ne me. Eradi ma me nsese na me nsese nso da. Ya me ne masifo nyina wo Yesu Kristo dim. Amen. Na Eradi nso nhyira etiefo aboafo ene sopoku fa on say me de enwom ne ba no ma nto a be de na sa enema ya meka nyina bam omo na nyame na mo soso ma me ye sebe pa ene sopoku jan say o ma na o ene sopoku onwom ye me de Eradi nhyira e de enwom ne kura ba ene kura enwom kura aba beda yi kura ayi like social media na yeah o ma na koso subscribe eti ema me nso metimi nya bibi flow okay ti Eradi nhyira mo ebi biara obi nya scan free bi Eradi nhyira ensa ma no okay onipa biara oyɛ adwuma no Eradi mbie kwa ma na adwuma no nya nkoso de wo de oni adwuma yɛ nso no Eradi nso ma na adwuma nyɛ okay na omo nso timi aboaye eba asofo nso de empire bo gyina machi okay yes asofo nyina ramenu atofe solid empire bo gyina machi anajo awia esan se omo nim se adwuma na omo ye ebia na me so omo amon empire mfanta machi a enka menya accident ni bia nka me fi ka ofri mu ya me so nhyira omo pa atofe okay eti na chese Nyankopon ya adoma 26 masia da ebe na otwe oza kwasi match so de eye stronko aha ye na ye fifiri match mu no I mean ene na watch pepe me birthday ena watch 21st na say enko for pa so kwa no eti yes match ne de na to veni I was say it me celebrate you bra I was say it me celebrate Eradi ebema ye kwan ama celebrate di na just say ene week me invite us besra no ya mishra because any week here ma order anti Charlie John momo MP organ be say keyboard be actually nyame yes e be here Eradi aye akwasi abre o hey be nyame di fit of Eradi shra pa promo nipa yen wo wiase he mitimi china afa no boduru ba bi gisa wo gya ba bi twero ansa na wada ma de ache hey on so tofe eduru mre bia edrumle bi na enkofo bi so eno so poko nyum ko mo biem afina Tofiakwa sa mo biem dia me dia mebo yeah apa wi won ya na ti ya na nye eni pa ni so na akatua de emfiri ni pa efinyame o on se me start no nipa no a ode me bae no producer no okohu no no on kwan se otweska bi manage na Tofiakwa ba onyoma o say bra enyi scan ne hia adoma chedia e woni pa ne mu na ye hwese nyame de be because be tie ne nwom no nim se Eradi de be du akire enkomsho na o hye ne o ti e wode ohun ye nti de se duru me bi na obi ka so ena so nwom kra omo ma na so on de o so ba o de ono na di kan so ti nipa se no Eradi de ni si ho ma ebi mo me ka ho bi me da se enya me nko anyutofo bebre wo na ma bo kra na nkran ohun ne kra de o bat ofa na nwom oh yes enkrafoni bo no ma on say sabe anyutofoni bitenkran but ofa no nwom bokra nipa no kra ni me da but obo no nwom ma ne sika bia ontu awe enya bibia o pese nyame adwuma ne promote eti Tofe Eradi nhyira me da se Eradi nhyira pa o nyame adwuma waso me se wo nyame nhyira me can say issues be sorry na
obi e ka de ope na afedi akodu say den crash obi person boy next nyom omo se makodi obi nti oh so akwasi na wo say yes wa ko fo obi na wo yanka ni sa no fa ne makodi na no ayi bene me ya arajo nkomo ama akoso oma mo kan se bi omo fo obi da no ano ati na avedia adin se na me se wakwasi se obi akra so mo onyoma nyese ne yesoso de enyeso ebi da ba de wiase no ayana me pese obi ati asama me kan ni David kan sen bi o se me tamfo ma woni nyi me ho se me hwe asem prenso a sorry me sorry prenso aish na obi ni ho a oye nyame banua wan hwe asepen na ade a eye de wo nyamso mu ni se o kai firi ba bi a wo hwe ase na o ma ho so a Ewurade wo de oyewo sanete enti abusiafo akwasi de ya nantia because me drive time say na me ye no no me hyenkrani me kire say ni da so ho hwe obie ni ho Nyankopɔn ama na adoma kyede a enye obi a obetima duru ba bi a wadu dabi enti se nei utie me adwuma bi na wo ye ebi kura wo kunu obi a otwam a obetumi aboa no na to fim pacho we the sorry me twa no on say Kristo kra na sebio oba ye kra no oba be first yanfo ya onu ko ntimi nye dabi eni ti no first yanfo no onko ntimi nye eti abusiafo so obi nsa asama mpesa me kan no na o so obi nsa enwene ne obeya ama wo dachi sa dabi ya me kan se meti hoi ebia menim de wa akositirim but emma madwene mu da se me hwehwe se gi se Ernest aye bibi soronko ama me na kire se Ernest akai me dabi se okonu kotodwa anim na wo bom pa ye kora ama me a Ewurade bi hira me sanete ndi wiase yenye papa se ana nso obi mu a wo pese wo pegya no duru ba bi a dabi a me kasa asem we Esther Smith yeah obi nim de ntia Esther eye nwum wie na me moya obi a mo no wi ase yawe yes I didn't try because a true baby ni issues buy no presenter we friend no kansam no ye say one day na friend am say ohima pesa me catch ro say o kasa wo radio su biem e wo issue we ho a am friend me say onu abema na me biem o say bra me da ase ene nyo neti wo bo no nwum enti a true baby a abusiafo muma yenye ye ho say na nya Peter na ni Yesu ananti emfie miensa ene fa afedi o deny say Yesu kura oni ne da o se menim ne kura da yes but o wie ya okusun ye no na onya nuhu no ene Yesu ka kire ni pen say Peter obotan yi so enam de masafo besie ba Judas de wante no ho ase ene nye no kwhye no wakonfo wi enti abusiafo ye pese ye kan say yenka wei enka say we nyamsum ni a ye de ensese ye biribisi a kai say o boafo bi obetimi aso nsa afiri ho ena ho na yemfasa akonya wei so na program a obeyi yenka nkyere omo eye wo fans say ye da wo mase Ewurade nhyira wo pa na ye pese wo mbe kyere say menye sure say ye bejiska there be a free ye nyiska there be a free to anyumtufo we nyina be ye nyisika e wo bantama Pentecost a free ye be hase tambe pacho ewia 2 o'clock ko sabi obi ekona so wie be fi be won ebe fi ebe won fufodi no ane banku no ane chese aduane bia obedi a Sunday dia na amanfo ta edi fi aduane den na se ye de ani kire bantama Pentecost ehon so de me pese me kan pen e ba security awwa yeah tight na se me pack car si baabi we ni problem because me sure say arrangements ni nyina ya
said the beya ebia security bi beba ho bi de ne car bi si wo a onko meka say sanity ena obi ba was one in the family neighbor people try no family neighbor any akosi okay say nya time na ben dia kamini ko studio me ko ye bibi kakra na nka de ni a perform yo any Tofijai also so crowd there enya asem keto masa eno no person osere me ana say I was we make a dambasis to the kilo baby am so be follow. Okay. Eti yam for say that we so Emma engineers. Yes. O ma so in fact nyame fa titru George Forrest nyame fa ne crancy yi. Yeah. Baby obi for George. Yeah. Good. And a KD, yeah. Na bo sanyum no. Na say mi shia no. Me nyame yes na say mi ni shia. Erade so nam ne so apagya me. On say sanyum no do. Okay. Odo ne bae nyame nam so a ene obemes. Okay. When free or sorrow am fama wa no so na ye. Onim say eno eye menwom ba akopa. Hey. Anyway, me ba say dan ho ba. Course ndie me mo afre mu nya abotre na ne manya menu akwese na me na twetwe nkomo radio no so de ye momo de anti mema mo kwa ma mo nso mabaso bi but me nti enwum we mra se na enwum we si be che ne ho me na okrum ha no na e serious yenti kam na chese wonya guy okrum ha chese ba bia na utimu se enwusra wo nwom na chi enes o wadanse ba ko bia watin wo wasom a e ka kire wo se wanya sika wo adwuma nyankopode ma wo mu kura eno nko aye plus e ma wo wudwum to mu adanse enwom wo mo station back
Inshira FM. Okay. Modest sa why. Na I may hear my life worship. Satam na mini so mi so na na maame bi anka ono moduro kuno. Amena wa adwuso. Ofa enuro ne nyina de di America de ba Inshira FM. Okay. Afa duro no won no maduro na wu. De ba de ntia maame ne so de ka. Ka ne echese ka mene na ye twe na ban busia. Ti me ye we just atam kura atense na meto erade do fu asafuna na mbwajo se me wo wa na me wo amene di America atense oduro kura na aka kura me apon amene di subura boy erade di adansem se erade tumi ade nyina ya mpa amene je duro no na se eka no ankofo na etwetwa kanam adana amanfo etwa kan nyina adom mama me no bi frefra brochire bi wa house mama me send 20 me send 1000 amen ntwa no num sa no wow timi hu se Ewrade ana me so wanse obi ekuku ne ho ne mum na onyame na me so amani pa na nku ne ho no wo hu se onyame ho na Ewrade nso nam enyom to so ye adwuma dia okay na se me de kra unim etoda enye sikanya we abi ne mum nyame enna me so aye adwuma adansi epi me se oba bi ana o se oba no friends o si moja atuna moja tunisa o ti me nyom ntina me ye sure oba bi ana me ka kire se nipa no me ka se obi a like ono yare bi amfa ne santo be boyare ma me ne se ode ne sato nya gidele ne sato se emoja no fine Tofi pa na etwa praise God oba bi a emfie mienu ni omu ne sa da enkran wow chese omu ne sa megina sorry bi ye program obeba me si oba me atata wow ti nyame tumi ade nyina na Ewrade nso na me so ye adwuma nti me da nyame asi se Ewrade nso fam so ye adwuma pagya na hini okay me nyam ka Kristo di abusua for sa wan te hwe kra 20 years journey no ene start kire niema kakra a wafam wanyankwanhie a nyankopon age no afiri mu wahie nipa nso hwe nyame age no afiri mu enne akyede nyame de man nti o baabi a wodi ni trito asase we so de abrochire hemfa ene ye papa a onkoye edu bre bi a wotu kwan akora na aise hwabre amanfo bi ze wo hene passport ma visa no titarimu bebre a kire se obi so be kwa wonya enu achi no ose ni jani mu no wanya nkrofo a nyankopon nam ne so a obi ho kra wonu madurawu na nyankopon nam ne so ama ni pakro ya sanso atua ne ka esanso ama no obi a moje etu no na wonya agidie ode ne nsa eto na yase na osere nyankopon ma no eno ano no awusiafo e kire sei Sompa akwantu no aye se Israel for akwantu omo fi Misraim ekokena eduru baabi a na ya asem eduru baabi a akotopo kokko na sede ehu wo animu no afede kwade no ya paba akwasi wapaba wo nyamso mu da da bi Tofi mempa ba na for 20 years ni mempa ba nso da that's say sanse menim se Ewrade wo na ne tumi so wo ye adwuma okay ya bakwa ahoma no so 0551931931 0548931931 nemom mama nka wo se ye wo miso drink e wo ho na sa miso yi no enes me sha obo nyankopon ya adom ada obeba mema obi ano na we baby efri no hwe bottle no se de sitie efe keke me matene nka ho watene nka ho senka omompon ya e kan kwasi kame pebia ma na akodu fi na wonom a wankasa obedi kwa danse se obi no bi na nipa na ase odi adanse e te se de waboda kasa no me masa was te se de waboda because there be on the way I was see come so no ho asem no wow na ase na o kire me se obi adwuma kora bra yeah
na che say 5G no aha mo fa 5G no so de akosi hwe se de omosi aha se de sitie eno ampa wan se de sitie wo yo bi a titru monyom tofo no wakoto nyuma ayese waye week wabre no wonim we one point jinsin na ewo mu no akwasi on say aye 5G ene e ma jo bampo bi on say ekuta jinsin dia ne on say akwasi ma jo bampo bi on say aye 5G no de e ma na ye soronko ne say on say wo hwa ye ogara na wo ya wo grapes wom grapefruit wom ya wo ginseng and ya sanso wo green tea sanyema we na ya je na ya 5G no na ya adwuma kama ebie wadwene mu system no so work ye kama we ntini no bibia da na kwan mu ginseng mom yema wabo okay I was ya 0246 270 221 bomodin we are now the aperitivo ni bi awo na aperitivo no eye toan kitinkiti bi ni nyina no Ketios marketing akofa aba na eno nso adwuma eye efri Italy na aba na de eye de boa wo no say eyiw moja no wuntini mu fin nyina afri ho nti eni se moja ni bi ablock wo ba bi a e di stroke beba bomodin ni nyina no Ketios marketing adaroma upe bi a uba Sompa ha ubenya bi atu eno da nchen a wo de wani kire ehwa overseas a 21st clinic ho a me ba che opi ubenya bi ene de me pese ye ni o frame a ubo udin Ernest Nyom ben ene ye wode watie Ernest Nyom ewo ho adanse bi eno ana me pese oni me di ho nkomo ba che otie koma me se me pese ye di no Ernest Nyom ben na ye wode ne nyuma ye biribi ama wa ma me hu 0551931931 0548931931 hello Ofimi mamoni ajumo ajuma da seminu aba ya de me se konfran be srame wo mfia pa ene so toku ye me mentor pa me se onya program no me yale be 3 days. Wow. Now more than 20 years in me see a solid them. I'm saying so pokunti. Menim ni kura me sachira da na. Menim no. Ani na chesa kwasi ada be na otwe ubehia me wo bantma. Me So uba da hwehwe me go program na seminar so. Me pese me hu no pa 20 years in me see a solid them da. Amoba ya momodia na behwe me wati na me no ntwa picture na enemy hia na nyame enkasa ho why me pacho mate Me that's it. that was nyame de we shira no ma wu kwatenti am wodi wu amen Mate. Me that's it. Hello. Hello. What you saying? Good evening. Good evening. Okay, let me check in the Okay, ana senyum be pa na ye ode. I got to new way. You thought the what them on a mission. But the enyum na yama no ma brabo mo. Oh. Kezo poku nyame sira wate. oh Le chama mo bana de uye bia nye. Erade teni suni fre wa je so. Jati mini why Vawanita ubo Papa, enyo utu awo. Na wu. Yemi ya Na dia wo bia be beta wa chi oba Me that's it. Oi, me fans fo nyina mo amutie Tofiakwa bia we ye minua na ye ade no. Obi oso odomi bia no. Sa de ni de. Me ka kire mabusuafo yi kura ba me ma. Ayima Because minua na ye program no so me ko tie na chi. Hello. hello Oba yi man na ti say. na go pa mo be na E ba so Ernest Nyom be pa ne da wakoma so ka kire me. Didi mu so ya di mu so mu ya di benara eya benara di kuni Ira di be kwama so ni mo Wow, minua ba. Me ana me sure say Nyankopon ya adoma kwase da be na otwo be mi hia wo bantama.
Ono ba ba tumo. That's it. The empano wakano. That's maybe you could share program, but I can share no. I know the mission you can make them. Ani ayire no. Zemenaka se pate nyemi ni. Mate me that's pi go hello. Hello. Oba hima na ti say. Pacho nyamya do. Okay, ana senyum be pa na da wakoma so ye ode. Era didi ni wo. Adi nina. Okay. Yes, udi ni wo. Ani ama nina. Ediamin ko kama nweju. Ediamin ko shami wa konfu. Era didi ni wo. Adi nina. What you amana me de minya anka me so. Ba me de me voice ni sie Yankopon ya adoma obo be back enes me ka ho. Me ba jo oyima enes nyuma ye bibia ma opa ho. Ba try anyumwe. Me to de bia me to ma no ma ye di. Anyumwe be si me chi ma na hu se nyame odi hini wa di nyina to ampa. Me da se. Yankopon sira no. Ase, me da se. Hello. Yes, sir. Good evening, senior. Already Adam Bemena. Oh, Casa free. Wow. Okay. Unia, and send you my panel day. And you way already. And you have it the far. Never be one of my work. Yes, I didn't know it. What vampire tie chiwati? Oh, Mate. Vampire saying Uncle possible to my ensencheni free and ne kusi sadano. Amen. Sabe kenskebia when in Nasokra, na Fafroka Brawati. Mate, Tofiakwa. Okay, Medasipi. Hello. Hello. Bema, that is saying. Me pacho Uncle Pardon. Hey, me pacho, and it's so poku nyumbe pane da wakoma so. You will be a debre. Bakoma me. Okay. Oh, you nyamya obosu. Ba. Ono never sansi. Sure. Shunya sasi tumina. Wamina wedi koni. Yesu sinu liren friwo. Maza nyawotre the way usi ji ahome no a meka se to no a obeto ye no na che say kino ofa ni ye se nyame adom na uko studio ana wa frɛ na wa feature me why me pacho yenso afi na yenso ye nyom to ya fe okay na me pesenka minya ono ankasa ne number na se ne hini previ number okay no problem ya beto e ansa na ya sorry so why okay me da CP hello Madam my dear papa me bona baso fa na ne numa yo say odo be na yesu ti tori odo Yesu Christus ejawa robi fani enyi papa here okay maybe be ya no e bona baso fa ya me ma nkwani mu mate me ni aba refi me da CP hello good evening obapa Papa na want to say already adon Ernest me sure so ye no fan pa if I shine ne nyumbe na ye ode ni ba tole ni ma ya mi de me kai ka na me pa wo na mi nya bi e tia na mi no mo tere me e ti ni me so ni ti ni bi ni mo pa ya mi da ni ye kan say atena do mi so o ma ni kai wo share ha my favorite track no atena do mi so mi eti me bawo me pesa me nya say wanya bi ani na ko portion when me nyam e ma ni nyin say e we say mba no nya 10 years
Wow. Wow. Amen. Amen. Me da se ohima Nyankopon ya adoma kwasi ada be na wotwe fa akwada no be kire next why Mate me da se pi hey pressure course hello hey the champion why Dabi hey Kedu Dabi misro Say na yewo what's that be now what you be de okrom Aba nyamisha no Kedu we ni passe we ni photo okay share like am the baba be mana wade aso your monitor ni enko okay big man wa trouble me no kama was here go obre nya kwa wate amishra Yakopon ya doma kwese da be na otwe obre enya kwa na so kra de dasi ya da ko no part of it jayo na atuni boto wasi chale mwenye na mfa ko didi ya de asaka ya de fa ko di Love it Tofiakwa Ora ma won na o kire dem ra be to do de ene na boss de bibi abo bibi no Mate me da se aso me da se pi hello bye ma if I tell me so hello so ns nyuma ya midde madako enya midda madako enya midde mo ada ye ni mechia le mama se nyine hu se uyo nyamia osia pa osia te o nyamia osia te le mama se nyine hu se uyo nyamia osia te okay yeah me da se me ta na so me da se me nuamba me sha wo bose Nyankopon ya adoma kwasi ada bai and kwasada be na wotwe aye 26 no Sunday morning no meto me boase ahye next opoku nwom sa fu 1 hour me head abo e de amaw busiafo awazi news for no ya ba o say me sorry 3 minutes before 6 nti ebia obi epese program yi oboa number ebia obefrɛ o ma jobo ampon to aso say o kan bi krana ati say okay Nyankopon adom am say me time nti ene me ne bra nko na abonko mo wa say obi pese oboa mo program we bi opɛ ho asem bi say bi number ben on 0245 83 84 78 sisubium 0245 83 84 78 yeah me ba cha o pese woni next opoku din komo a o fresh number ya o free ho a me ba cha o betumi ene na kasa what me free number 0247 99 32 08 sisubium 0247 99 32 08 yeah awazi ya tofi Yakopon shira so Radin shira ne adwuma ewura Radin shira no bi obia mate nyame shira ne se obi ekwan so ma ye ma ye ba be kasa Radin shira adwuma efo nyina nti mate Radin adoma ye be se shia mate abushafo ene stopoku na mne bon komo no medi ade Tofiakwa minister IBJ ena eye producer Buffalo enso eni twaye se se de me sore na ayefro ene omo maka aba beto aso makrao